Bibia akwaba edeba Cedar awa dwumadi so ebremo de ebesre na wode wakoma edi yachi na yetu dwumadi no ahye Kristo nsa yedi manfo yedi enimonyam ema wo Amen. yeda wase wo nkunumde abasa wamaso ewo yenso erade wasa mayeti asese enya de ope anade onimrikatu na wawurade wo humobro enne de wam wo humobro ayekese wo yenso a wo makase enimonyam enka wodi Amen. ya bom pa ye gya dwumadi yi hye wawurade nsa wawurade wabasa enye kese ewo dwumadi so ya mpai bone se dwumadi nkwa wiye na wawurade de otisum wode wo han atom so wo Yesu Kristo dim ne yebom pa ya gidifo nyina nka amen. Amen. Oye da radiasi adofonum Ebenezer de odi abeduni ene enwumre ye de akoma kro ne adwen kro e kan bomashire radi enwumre sanse oyo no kafo enya nkopon oyo no kafo asame sa no na wode no to no so a oni nwunwa onda wose se ne me po twajali sala mo ahia no sala na me asafo radi so betwa me ma ho ahia enti yakoda ya no yedaye ya sorry ti se wokrati asafo a eye radi tumi sala na kraye ayumbe yanka lakuma ene ya adu ayende radiasi ebi a wo hye ye ene ye nkomo se so wo ti ase a enye wa hote eye radi atumi no bi wa no da radiasi eye hye radi de ko eni mo ya na no to so hye radi eni mo ya wo ye ni ado ya wa ye ye ene ya busia eye ato ene ya ba eye ato ene ya duma yo eye ato eye radi ato ene wa se na toye e wona
money yai. My baby and the party so well. And you play yet our sin. About the nice, you know. Yes, you go your massive control. What you have for your couple. Uninya sabwakwa una wabo wo wonto madam mo wo bo afro no anyumna ya mama mo to me na ya wodi ya na wase se what think kun mama ye awti fu ina ka amen. Praise the Lord. Hallelujah. Sister comfort radisha pa. Amen. Sorry ati say ne hia na wiye bremo na apagya ya kra akwa awurade anum. Ebra ya sorry awurade awie ekwan na bie sa awurade nyankopon somafo awie bremo. Ode na ma ye se onfa no so na ye hu no nyankopon no kwasem. Ode awurade asem ebre ye. Ya papa ekura asem kro na onsesam mu se obeka nyankopon awotesem e de akere ne ma ne hu awurade kwan no 2026 angosra na sonte ahode na ye kese ye kwa ya papa nche Bishop Albert Saki Kwapon General eni de ye mo akwaba Sompa tiefuo ne yahefo nyina tiewu. Major so awura na me shira Bishop na Cedar our team ne nyina mompo mo etisen onyame adom Bishop ye ho ye. Hallelujah. Amen. Na yemfa akwanya so na yenche Sompa TV ahwefo ene Sompa radio etiefo. Yes. Ne wona owo Facebook no so ne YouTube ne nyina yemamo nyina adwo yemamo adwo yemamo aha yemamo achen yenim se obibia eho ye Kwasem enkanka Cedar hour. Yes. Ahwefo ne tiefo na dodo na mo so ma fe yen Kwasem na omo twen yen pa yaba so de na yaba Kwasem na yaba no pabere so ye de asafarade din na aba na ahwefo ne tiefo so ebeye nkonimdefo na sane yehu se last year afidada no adanse twagu wo Cedar hour no so no nyame oye adwuma kɔ nanim. That's right. Enti nano eya Maria kachira somfo ma no ewo Kena ayefuhia na sese wei abrantie ya me ankasa me ba no de obesemu bia monye nti de obesemu wasafo awrade dimu bia no momfa de enam twerɛsɛm no so no momfa nya adwuma na adanse no ebeye pi adanse ahyase eba monso so amanya adanse no ye na mestre ni nyina mo voice note no eya adanse no monse ne senemra na mra sem na wotwe ye bebo adanse no so ama ahwefo ni etiefo so atibi na ye bebie tatefo no so atum ama won so wabaso bi na afi eye nkunimdi afi afi eye nhyira afi afi ye nmunyam afi nyankopon beye nyame na wo a wo hwam ya wotie me so waye ne ba. Hallelujah. Amen. Na sane ye nim no ye ba ye de asamba akopɛ na bre ahwefo ne tiefo ye bisa won se ehefa na ye na gya no mo nyankopon no owo ni nyina ne se eye 21st century asafo how no doso esu no doso abenedie no doso owo no doso nipa nyini nche biom nipa ni ne breso ababiom asafo ahomache nipa besore ebi nawo ebi befura ahomache ebe beduru fie enwumere asofo won na oni kampo no ebi fro ka hodo bese enan enum ansana wakoduru adwumam oba so a ofro ka hodo ansana wasan akodu fie ohon so owo ka so no traffic ahodo asofo toda na kwan no kura break ye kwan so nye sesia na uneka na bibia buwom bibia sewom bibia wokoba mu na osofo na akofa tetesem nipa ewo won twetwe de osofo aso nipa nyini nche de bra nipa bre nyina nipa nya won bre so aban eno ne ye ba ye bisa se na efrihen o hawi efrihen enye ye nya gya nyankopon no hye ye bo se orempa ye na orenya ye no se no kana Isaiah chapter 43 from verse 2 and 3 o se ke ye nam ojamu a ye nam esubonti mu a ka oka ye ho ka onya dan
ɔmpa yɛn ɔma subonte no mfa yɛn ɔma ogya no nhye yɛn ene kɔba ne sɛn sɛ ogya ehye nipa esubonte efa nipa ɛno na yɛba yɛkɔ tete de tetefo no yɛ ɔnya home ɛne nyini kyɛ ɛde ma wɔn kra no de na tetefo no yɛ ɔsɔfo nyamitimi pipe kokom ɔse nipa mfam nyametumi totɔ mana ɛma ne masa woni nyankopɔn kro na de otimi yɛ ɛma no boro nipa atwe ne wɔn ti aseɛ so ɔtɔdɔ se ɔkun we de ɛyɛ me nyankopɔn me kon mo hwɛ nkwagye a me de bɛma mo nɛ me awurade mɛko ama mo na de nti na yɛ pɛn so sɛ awurade nko maye amafo japade ɛna efiri wɔn nsɛm ɛne nipa esisi bi nipa wuro ebi kawa efa wɔn de bɛn hey ɔwuro nipa kawa frɛ yɛn ban hallelujah deɛ na ɛkɔ so yi ɛno na yɛba yɛsɛ yɛmfa twerɛ sɛm no na yɛmfa ntoto deɛ tetefo no yɔyɛ a nyame boa wɔn na 2026 yɛwɔ mu yi yɛne nipa bi na ahyɛ ase o aso awurade amemu a yare keka begu fo accident de bi toto fo petuwo ni esan ni amaninya hey mami a wo hwɛ me wo fi ho papa a wo tie me wo fi ho onyame akọ anyame dwuma yeni brain necessary ye sorry na nyankopɔn enti nyom no so ɔsɛ let God arise and let our enemies be scattered. Enti say ya man nyankopɔn ansɔre a ɔsɔfo ba bi aduru ne de nneɛma enkoyi ɛna obi hwɛ ye wo su ebia ni da so wasa obi sisi owu mpo a ɔsɔfo asase a ye ba so o bre na wo nya atamfo wa anya adwuma so a yeso ye kwadwofo hallelujah amen. Say nipa anya den eno na ye ba ye say yen fa toto twerɛsɛm yen ko Facebook no mra na ena Facebook no YouTube no so ayehye enti osofa ban yen ko Facebook no mra Bishop Pacho Medase Facebook no so Linda Owusu osi US oni yesom prong ewo so Oche Gladys ewo so Adepa Shela Accra also Mary Aqua Ansa ha Sapon Agnes Nyame Pene Ajay, Christiana Gelmensa, na Jesse wa Felicia Chua, Elizabeth Menu, and a Boatin Yaw, na Boss Lady, because of Philip Alonso. Sanso na Safu Junior, and so I was so Yabuatin, I was so root Asumeni, I was so Portia, or say, I was so Georgina Ayambri, Mary Aqua, I was so Agnes Nyame, I was so Mami Eunice, I was so Benis Japon, I was so Elizabeth Menu, Odru Harriet, and so I was so. Upon David in Sujina so, Sansona Aisha Dauda, Tony Akuta, and so I was so Appel Bismarck, and now Louis Apia Kubi, and so I was so, and a Comfort Edu, Omun Ania Bompire on Facebook. Me to also YouTube one so Pepra TV ejina so Angelina Fokio ejina so Asantewa Krobia ejina so Zinabu Amadu NESom Michael Apiakubi ewoso Anthony Opoku ewoso Insuraba ewoso Oten ewoso awone yesum Hega Amwa Rose Ajekum Jima Prince Boaten ne Abena Ejey ewo YouTube no so a omone yesum anumre Samuel Danso ewoso Alberta Tofik ewoso Sana Kwakulaki and so ewoso Felicia Elchiwa mu nyina eguso Anita Wampon Sujina and Facebook no sabre monya den mon like Sompa page no na mon share link no na mon fa mo comment so emra na mra bia ya me kan kyerɛ wo sɛ obeye Kristo ni obeye nyame ba wi a na ensan nyankopɔn ba no wusɔre ye no the Great Commission according to Matthew chapter 28 osi yanso yanko wiasafa na nyina na yekoka asem papa no enti asem papa no eya asem patra adwuma no wo a wo hweme ne wo a wo tie me eya me ne wo adwuma na kwan a wo so be fa so ne se wo share link no na nyame asem na eba no wo share link no se obeti asem no sakira sa okra no
ona watwe no de ama awurade na Daniel chapter 12 verse 3 no ebebe mo ama o se na badwemma no ebehyen na wona otimi atwe nipa ede won kwa osoro ahenie no obehyen se ensroma da apem na o se ni boye ni baako pesa kira na adwene a o se osoro abofo pem eya dan energy na mo didi ben awusie hallelujah amen sabre dia foul phone no na frɛ obi na obi so frɛ obi frɛ onua no frɛ wadanfo no frɛ wabusuani ne sɛ ɔsɔfo no a waka no ho asɛm akyɛ no ɛyɛ nyame somafo no ɛyɛ odifo no bishop no ɔne ne team no ayɛ dan aba na enya nyame nsɛm kwa na ɔde ba sɛ ɔka nyankopɔn asɛm no wie a ɔmo ne ahwɛfo ne etiefo so bompae na ɔmo de nsuo si TV no so ne radio no so o documents bi a fagu so saa so na o phone o betimi de ato so o hwɛ bibie ne mu kwan ɛmaaya ɛrade ne tumi ne nwosra bɔgure mu a ɛba ya ba fidie so ya ka kyerɛ so bu a oba baabi aduru no o ya gye wonsam baabi bi a waduru oba na nyɛ saa na ɔteɛ okunu na nyɛ saa na teɛ saa na ɔteɛ na emmom ɔbɔnefoɔ no hyehyɛyɛ na no Yesu sɛ Peter nanka bronsam a epese opore oti se eburo anase eyuo na me Yesu mi hu ye no me sra me ma enti wo so gina eye dima onuanom dima wachidifo no na kire se ye wo de bronsam hyehye tia ho enti obi hwe me obi tie me obu a oba no okuru no oyire no onua no eye bronsam na afa no no mum na wo ye ne dan se omra yenko asore ene onfa ne TV ento sompa radio no ntie nyame asem na onfiu kra ye woni pa bi ho te se sola wakoje tumi krata so oko Damascus akokum Yesu asuafo no na Bible se okwan no so no o se ayere mo bi tie enti obu ho wa se nyame ma ayere mo bi ye den enti fa no photo eto oba no wawura no boni mu ukunu no bronsama fa no fa ne photo to TV nanim na mmara nyankopon asem okoso no obo won so a oba bi wa burokyire ne nkrata asem aye den okuna adwuma wa adwuma onua bi adwuma fa ne photo to TV nanim anase twere ne din fa to se wrade ma utumi ahoden ade bi aye kwansidie biara wrade nam so na fa yifiri ho eno na dance ne yepi odehye bi wo o yare no munim ba bi efire fa ne photo to TV no so ye bo ba nyame tumi ne nyame ahode ebebo awuram hallelujah amen sabre dia fa otwere dua no na fa ongoma no na fa dia ban o bible obo ha wo phone no so na o ba bebie ye be ko twere sem no mu na sane edi ka kire ono se nyankopon se onya bibi dabio abra onyina na asem so yes enti o se onkwati na asem anye bibi biara ono rade oyoye na chesa nyankopon nyuma mu nyina onam na asem so eno oyo ni nyina yes enti o se nyankopon asem na wapoi na meba onkwa ewo hefa enti ye ba ya ma ohu de tetefo no yo ya onya nyini che nyame firi soro mo soro obu ana nyame asoma na abofo akonifie na adwuma mu eno na kire se nipa no oda soma bi edi nipa no oyo bibi ansa na nyame abofo ekoho into Quran Acts chapter 10 dia na Coronius oyo ya nyame abofo ekonifie na dia na wo so obeya nyame abofo ebeba ofie dia na safo no yo ye ewo Acts chapter 12 from verse 1 verse 2 verse 3 dia na safo no yo ya nyame soma abofo eko prison ho eko sani Peter na Peter enwo na dia na safo na anya edu Yakubu suo no etwa Yakubu ti ti eno na ye ba fidie so a ye to ye bo ase na ye de akotwere sem no na
bosome bia mayi nsemfua baako na ye de atoto twere sem no ho na ye de atoto ya brabo na bosome nsemfua mayi a me se me no yanka ho asem na yamfa ntoto ya brabo ho ne se tends to avoid as a child of God tends to avoid and na oye Kristo ni oye nyame ba onne ho yes onne ho nipa bia ya bibiara opa wa oye nyame ba no o de ontimi nya bi enu ti na obehu se obi atwere ne fie nim ne ka ho se Kristo nti na kye se uyi nti ne firi wa Kristo nti na wajo Kristo nti na oye ne bibia onkasa every se Kristo se obi bo wasumu a san dan fa manombo obeje ontoma san fa de ben fa se na enka no ho nti o se Kristo nti ye ne ye ho nti ye wonuoma bebre ho a o pese 2026 nyame bo ho ban nyankopon tie wo mpai bo nyame firi soro mo soro ma wakoma so ade na eba mu a nyame hwehwe nuoma bi efiri ho na nra nuoma esesa ye twe ye ho firi so enra me no hye ba ko ase se kwan a ye fa so epesika ewe ye bremu ye generation no kwan no bebre enya kwan papa na no na ama ohaw ni amane edoso na onyankopon so etwe ne ho efri ye ho asofo no mu binum kon fa so pesika esikafo no mu binum uwura busua no mu bia kwa nipa bi fa so efom ajapade efom niama okọ dwahodo so a se na nipa bi agi dwam ho ayadan wa gi dwam ho nyina ayadan oya so bese abodua anso dwam ho no osofo enya ne dia enya ne wafade a eya mu nyina na makopie enne nipa bi agi adwuma bi akantan wani ase se enne oso wompre ema yempro motu nipa bi chini nuro so se ne beya eno ene nyina ye sika ne bre eno ena nra ye sha ase se kwan a ye fa so pesika eye sa ebre ye ti se ye mo 21st century no kwan ne bebre enye okwan papa so enti ena ye toa so enti nuoma onyankopon ka ho asem senka ye momode ntwe ye ho firi ye nko 2 Timothy chapter 3 verse 1 to 5 no ye kan ye kan wi na ya san 1 Corinthians chapter 6 verse 19 and 20 nti ye ntie nyankopon ase hunu ye se na di akire no mu no na di akire no mera mu ya den beba emra mu odin beba efri se nipa be ya ahopefo sikapefo ahohoafo ahantamfo abususankafo awofo asem ho asodemfo boniayefo wona bibibiara ho ntema bibiara ho ntema wona onido apamsayefo nsekubofo wona wonhye wona kono so wona oye awemfo wona ompe papa afatwafo eniademfo wona wohoran wona odo enije sene onyankopon kari wona nim kire onyamesompa so opamu ahoden sani pay dan ho firi won amen hallelujah enra ye no hyase wo sa brei se enne asore dan nyina yema anso so mamena osofo edwom o ha adwene no oye makuni kwasem papa no o ha adwene no oye eda oye memakuni sister na oje ne ho mena e wo office ho edwumam ho na o say nipa no oye youth ni wasafo eno na bible no kan kire se yehunu se biase kwa wie ya saa nneoma nyina beba wo enti twere sam no se sentidua no to no de eye den de beto
na de wo nam so no sa wo nipa no na hweye osofo wura asafo bi mu a abusua agapade no nipa baako pɛ wa fa abusua agapade enti kwan bone so a osofo koko eye nipa baako abusua koko ade nyina wafa emrantie ne maba wati fie wa osofo ahokyere nti ebi bobra bone ka ebetimi de saa agapade na ahwe mabunu no ahwe mrantie na ofie ho anso so nipa baako pɛ wagia wakanta anso edu kwesi ada ono no di kan na wasore dem ebi mpo ebinum mpo ya asofo ono no wagia busuana agapade nyina fo kwasem tenaso eno ne yeka se eye kwan bone so na wo pe ofa so di pesika na wo be wiase no wamfa hwe ama na wo firim okoso a unteme mfa hwe nko na no ye no kan Jeremiah chapter 17 verse 11 no said the open no ho anya na wamfa kwan papa so no dien otesa kokohwedi a obutu kosua so a enya ono no toye no se wieye no obeda ne kwasea na wonkwa na Nyankopon de ama no obebum mienu afamufa eno na ma how ni amane yenko 1 Corinthians no yentie Nyankopon ansem say anase munum se munupadua ye hon konkon a ewo mumu a munya firi Onyankopon ho no asore dan na monne mo ho na moto no aboden otomo aboden na otomo aboden nti monhye Onyankopon animonyam monipadua mu amen osofo ye na nipa bi wura fi no ho hwe busua bi a wo firi mu hwe fie bi a wo firi mu hwe nyame mobrohunu ni na doye a waye wo anso de nyame aye wo nyina enso wani nyame so ode basa eden ene peja wo oje wo fra busua kontontwe bi numi abusua mu abusua ka yenko school abusua ka yenya agapade abusua ka yentu kwan anyame hu mobo aye wo sa ene hwe kwan a wo fa so woni pedua ne dia na ode also otowo aboden he paid the price. Hallelujah. Aya 1 Corinthians 6 verse 19 and 20. 19 and 20. Enti also wo ne pedua wo ne ho me hye enanyamesam na se no me ka kira hwefo ne atiefo se eya obi biara wo ye nyame ba no o ne ho no kwasem enti die obi bia oye no untimi nya bi die onye nyame ba no esumu ma no die esumu ma no eye no wo han ba no untimi nya bi enti ena eyefra aba ena se ne die yakọ no social media se die ya TikTok ena die eye influencer ya influence social media no so wo no onka ho na o influence wo kwan papa so enya kwan bone so eya kwan papa so broni na the social media no baaye no eya kwan papa so no fa baaye na adenti na ye fa kwan bone so na de sanuama. Hallelujah. Amen. Obeti obi se me yahoo boy kwan obefa so a obebu nipa anso osofo obekọ aso de dem no not aso de dem ebi kura ya asomfo na wasafo. Okay. Eno na me bo kokọ se wo fa kwan bone so a se wo de pesika enwe wuye yenko Proverbs chapter 28 verse 22 na yenko James chapter 5 verse 1 and 6 wose onibirifo pre ahunya ho onibirifo pre ahunya ho na ohunu se ohia beba ne so osofo nipa bi ayadefo pen ewiye no ahyase no nya den anso ewiye osofo ye wo nipa pi wo oman Ghana ye bo mu din a obi animo anso osofo mu ni ho anso ye hwa agapade a mo penya ye no se na agapade no e wo ho ana ewa taban etu kwan bone so a openya ye no enne oni ho no asai
Say na nipa bi fa kwan bone so kum nipa eto ton nu bone e no be hwe me obi tie me hwe nu bone a wo ton e wo fie e de ma amanfo mnante amanfo mababo ye say nsanu bi de laka ye say we di say ye say we di say we di red we ye say tramadon o kraba se ne be ya wo benya sika wanso nim se emrante ne mabawa ne mpanyufo na enom no se won anso sika na wo benya ni nti hwe de wo di wo fie ho aye enti omfa hu ni omfa hu ni o omfa hu ni o ha obeba wo so na oba pagifo bia wunya obebo mpa ya obechini ento kai Deuteronomy chapter 28 from verse 30 no corner tie de atweresam no kan enya sam ketwa o se wo no one percent obetie awurade na sam na obedi na ahyede ne mmara sam no so na obeye de wankasa wo pa nyankopon se o hawi nyina beba wo so o se o hawo beto wo kurom ebeto wo wirem ebeto wo adwumam baabi bia wonam bia enti won se ne ade bi ha ni pedua no anso wo bompa na enya adwuma o se de due oka Habakukwa o se munuamu a monnom anso so moton ma amanfo nom wo de wonum bi ane bato ton man kro se ne be a wo benye sika enti enye kwan bia so na ye fa so pesika enti nyame ba wo hwame a wo tie me 2026 eya kwantuo enye nipa nyina na bedu ohaw wom na wo pese nyame bo ho ban dia enti obeka sa adenti na nipa bi di bone a de bi omo ho den na omo nam na tie the Bible okay. Deuteronomy chapter 28 verse 15 was nanso ababa say se wantie awurade onyankopon ne se obehwe ne mmeransam ne na hyede a mehyawo ene ya numi nyina beba wo so abemene wo nome beka wo nome ebeka wo kuromu nyankopon hyirawo na nome aka wo wuram nyame hyirawo yanko James 5 verse 1 to 6 or here call Amos chapter 8 verse 4 to 6 James 5 verse 1 to 6 wasi na afei moadefo amani hunu a eba mosuo nti moadefo amani hunu a eba mosuo mo amode kwan bone so pesika no munsu na mombo bena mahunyade apro mahunyade na ba pro enwebua awe montade musika ne dwete awe na achen na eho na ache no ebedi mu adanse na ebedi mu nam se oja mo hihye ejapade na edi akire no mu hwe adumayefo a otutu mumfo mu nuane no akatu a mudi insisie di sieye no utiam that's right wona otutwa mumfo mu ade no ntiamu aduru asafo awurade asumu asafo tie ho na ho kan okama mo amoti kroketuam a mo ye mfuo no ena na adwi amanfo ne na amanfo fuo mo amanfo koko mo di torch eti amanfo koko twitwa amanfo bode amanfo atotos de o se saafo no omo ntiamu no ebe frɛ wasefo verse 5 wasamodi asetina fefe atena asase so na mabo ahohwie na moye na makoma se okumda mubudi a otenefo ekuno onsi mo kwan asofo na sisi ekoso o man so sisie ya send bi ahodo ya hifie no mu bi asodan ahodo mu osofo atenchia ayebu etie nipa ebinmo enyo mu nyina ebi di no kra wo man mu pa anso ama nipa bi enti won se me hya ase no nipa bi hu nipa bi se nipa yi de ne ho to no obu nipa anso odanda ka won se o se be kakra na japade ni nyina be hwehwe na ache na kanka ne nyoma be se no na wieye no enti osofo ahyase ne nya den se wieye no enti ye de Yesu ka no Matthew chapter 16 verse 26 to 27 ewa enti ye kan kakra bi Matthew chapter 16 from 26 and 20 ye kan 26 and 27 onko a Matthew asempapa etidunsia ne mu aduonu enso
ekopim aduonu enwotwe no ose na onipa ba no de na agya animonyam ne na abofo na ebeba eno na obetua onipa bia ka sede ne ye tie obetua onipa bia ka senia ne new ye tie ye betoa so enti enne se utie Cedar awa ye ba se ye bo kokose ya sha afefofro na se ya mfa bibibia amawi ase na ye ntimi mfa bibibia so emfrimo nko enti kwan a ye fa so ye de pesika no ye momode ase ye be fa kwan papa so na nyakopon ato ne nhire nsio no agu ye so 26 this is na se onipa nya wiase nyina so onipa nya wiase ajapade ni nyina na ohwere ne kra na ohwere ne kra so ben obenya fa so ben en obenya ana se ede na onipa be made asesa ne kra ena ekoso no gone too soon what a shock enu na ekoso no enti osofo enti nioma bu ho a e ma ne nya wo nwanwa bible no aka se ofa kwan bone so e di pesika di esisi ya o se ubewu ntem ubewu aja ho omoso di system na ye da na eno so so na e di ohaw ne amane e bre won eno di omo kano omo bobna omo sudan mu omo timi nidi omo ti baabi omo timi nidi ene na ejai be nsan wie odwene ho saa fesa e bona kuma mu don bogu ni tim sa o mere na so anso oye hu hwea enyeye enti me ba sa na me beto me be ye da me beto fu na ma ba okoko se nipa bi fa kwan bone so anwe wu yi a sacha na o de shabre bai na o shabre no mere pam no nyame be hwa wanumo nyame aka fa ho no ni nyina bebem wo Yesu Kristo dem amen ebi afei na o hwe Cedar awa efri dwada kosi edafiada na enanwumre nso so o yare a fansio ese o television o radio no so mra ye ba be bompa nyame tumi be bo awuram se ye bompa egu nso de o pe bi afaye eho adanse no eye pii o wo documents bi afese so ena nyankopon asem na aba ne ye bompa ya sre urade se urade moye na ye ntimene na enene nanti afi ka se urade Yesu ena wasem aba mesrew bua me ne mabusua ye timini asemi anante na ya nya wonsemu nhira obambo ene ohwesie afi wo Yesu demo bie wa no na bompae sinema wa busua sinema wo fie ho sina sanrade no wo Yesu demo ono bie wa no na bompae sina urade nya kokon manya mente oni bie wa no na bompae aya u TV no follow mu bie o radio no bie sorry wo fio sorry tira sorry wo demo o te ka nu ma bie wa no na bompae da obi o wa juma mu bie wa no na bompae o share obi man so Europe Asia America ba bie o bia Africa country bia o share in Canada the bottom it's a region go in the bottom o fodo in the bottom bia wa no bompae o team region region and in the bottom bia wa no bompae kuma in the bottom bia wa no bompae takwa abonso takwa in the bottom sakrade in the bottom bia wa no bompae bia wa no ke bi ni ye bompae kachima enkuranso and in the bottom funyane ahafo bejem jaya wantane ni bottom emema hafu me go so ni bottom sawi ni bottom wesin no be bia o share bia wa no bompae northern region enu ni nyina bia wa no bompae ho se urade mo afi ogba no ma
na mo timi ne awurade asɛm nante na awurade aboa bi wa no bɔ mpae bi wa no bɔ pray in the name of Jesus. Also for ya shafi ase and so nneɛma ɛkokɔ nyina kyɛ sɛ nneɛma nkɔ yie yɛ bɔ mpaeɛ ɛde na wɔtwe na aba awurade ani wa wohwɛ me a wotie me sɛ ɔbɔnefo no nhyehyɛeɛ bia ɛne evil agenda deɛ fa awadeɛ mu apɔmɔden mu sikasɛm mu adwumasɛm mu abusuasɛm mu ɛsan ne musuo bia borɔsɛm gyina to bia awurade mpɛnguma wo ɛne evil agenda shout I break out. I break out. Open your mouth and break out. Open your mouth and break out. Pray. Ɔbɔnefo I want our children. Church officer asafoma erade dia shey ensano obonu fo ni sheye efa safono ho ye bo fire ma safa hodwa ye dimu juma wo yeso demo kristo ye bo fire obonu fo ni sheye ozu we kuma na erade dia domo o so no abaye juma na police ni soldier ni ye wa no bo fire wa we abaye juma bo fire amkura wa we bi open wa we bi ejuma wo yeso demo obonu fo ni sheye obonu fo ni tuo bebe bi owo mu awo wa kwantu omo kwantu fo go credit hours no mo ni ejuma no o company na mo wo wo yeso demo supervisors no for manager no obonu fo ni sheye etiamo obi maiso obi toso baby owo bia o ma praise sorry men class sorry wo ho sorry wo dam ho bia wa no baba in the name of Jesus. Shout I break out 3 times. I break out. I break out. I break out. Yes, some bomb pie. Also for Nyankopo bie kwan. Edma yena janom Israel for. Say omu pie from Israel. Now okay Genesis chapter 15 nyame na nkasa ka kire Abraham say hunu ye ampa say wasefo bekwa koye nkoa obi man so na obehye won so obeha won anso obedi just 400 years pe anso so for ebroso akosi 430 years na kire say eduru 400 years omo pese omo pie na nyame nsem mba mu no nipa bia ye friend say Pharaoh onene dom esi won kwan also for sanso na o kind the book of Daniel ebra ye na janmo ye bone no Nyankopon ka se mo be konko asumo efinsha Paul 70 years 70 years no dura mesia baba yimo anso eduru 70 years no adan ye bom pa ya Nyankopon de empire na no ye ba no ahohoma ye frɛ wo se Persia awo wiem eteme chi obofo a Onyankopon soma no se omra na omedom ye na janom ewo hefa Babylonia and ye bomb pie ye wonioma esi ko obi hwem obi tie me o kan 1 Corinthians chapter 9 16 from verse 9 o say free say we bi odom pro bi mu adwuma ye no ebe so bibi si osofo bi kwan bibi si oware ni bi kwan bibi pese ese awade no awon sem on pese owo ba on pese unya sika on pese adwuma no so aba on pese o
nipa ne ye ompese obotire ne ya brabo ompese okọ heaven ompese okọ opeja ompese onya promotion ene na toda emoda ye so basa o se urade yesu adie biara eye osi akwan bosumi yo na wotwi yo urade yifri ho yifri ma brabo so yifri me mano so yifri me kro no so me yire no so me juma no so me Kristo so me tene ya brabo so wo yesu demo me break it out obi man so obi kro so be one no bomb shout and break it out shout and break it out Oh, in the name of Jesus. Shout, I break out 3 times. I break out. I break out. I break out. More Facebook, YouTube, type I break out. I break out. Last prayer. Also for obu ho anoma be ye pe o daya also onya so daya no pe na ne nneoma nyina aye basa o kira manya akonya ma yakọ kira e be bie telephones ni nyina tum nyame ya dom na ode ye ba ye bom pai se da ye boni ya 2020 says ye chance ya ye so nkuku die da ye ya de da ye e se da ye ye sign ye twetwam bie wa no bom pai ye so dem na ye tum ya de da ye owo da ye e se da ye ikugodi osaya daye ahunchire daye ye twem ye fans ye twem ye tiawa juma wa podo dem wa ware osika ye oma ebusiano ye for ye for dem any evil dream ye to trap we break out any evil agenda evil dream you break it out in the name of Jesus that I am born yes owó dáyẹ amaniya dáyẹ ìkúgbódé dáyẹ ètíyàwó wẹ̀júmọ́ ló àsàfọ́ ló wàwárẹ̀ ló òsìkàsẹ́ ló wẹ̀júmọ́ ló òtúnúyàbọ̀rọ̀ wà wọ́nsẹ́ ló in the name of Jesus. Shout, I break out. I break out. Amen. Amen. Ya me shira opi. Amen. Say me ho say na wase aye hye wo fie ho no. Say na so time no ya de mre na ye adwuma wa fidie so. Enti Yesu ya adoma ochena ye be eto aso. Na sabre de ohwa wo TV nanima ye wo numbers mako 3. Ye pompe and the 1 hour esi ho 10 to 11. Be up a me no bomb pie, me name team no bomb pie for bibia ho e bia daye so na afia sha se nyoma ye busy basa friend number ni e 0557 0557 000 967 0557 0557 000 967 number toss me no 0557 30 90 80 0557 30 90 80 number chat was 0553 53 89 0553 53 89 announcement kesi e wo ho ne se ochena ahomache eye Sompa first service no eye ochena ahomache no num kosi no nsia ene ochena nyame yadoma san hia me na yemfa eda no enhye radensa na obeye nhira sabre de fa wonsuo o documents na yamba Sompa awrade me peja nsuo e wo Sompa fide kase so ni be biara
obabi bi obi hwɛ me a wotie me wa pagya nsuo me hyɛ nyame tumi nyame tumi mo ahoɔden sɛ mowura nsuo no mo nsuo no ɛna ne yesu mogya nsuo no ɛna ne nsɛnkyɛne nsuo nsuo no na ne ayaresa nsuo deɛ wode nsuo yi bɛyɛ biara adanseɛ ɛmmra me French go documents no so say your phone wa pagya o CV picture bi ade bi odi ato TV no so me friend ya me 2 minutes na dance say entoso wo yesu demo kan